Asante Akim ene ye kɔ Asante Akim atifi ananafo ene ye watifi na mrahye badwani a wɔde ɔmanfo ano wɔ hɔ wɔnmonyamfo ɔhene kwa amefrempɔn ɛna be nansa kɔ nenani ene na momframa muo sɛ ya kyere no UK manumu sɛdeɛ no ɔkɔyɛ yo ene ayɛ huhu na ebi se wakɔbɔ ɔbaa bi ɛna yɛse yasɔ no ɛna Manchester ɛna amanfo de tutumu a na ade na asa ayɛ huhu yɛhwɛ ya kye no ampa ni asie ni akoso afedie nura ne nansa ye beti a ye social media ise ne ewo no mo a na bi wo ma no ye kɔhwɛ ya emrahye badwani wo hene kwa amefrempɔn na dampamu wodampamu anya se wada wo abusua no yie no ode aba edampa so wo de bra Facebook YouTube na behwade ni cheda ni kom na duve wode akyekere ne ho no wodampamu ene wo se wotanhunu ankasa Ghana ha se ye wotanhunu ya wose mmode ma wowura mrahye badwam ka kwaku ahu MP no MP odampam fresh mind wahu ni cheye da waja na bodwu kama kana no me ade chimwi so wode waterways afam kakra waterways kakra wom ti wahu ni odi twa photo ni we ni nso na kakra wom no odampam obabunu pa ayo empamu a woda yi wo kasa na nasam odi twudwa no Kwabi life wo de entie bi mrei Sebi erade madom na mididi a na mi kwa hina midi but enyanka bi a omuko school enyanka bi a nka okay from pon ni hɔ a nka omunya kwanya enko university enne omuko university enkrofo bi a ahokyere wo fi nti nka okay from pon ni hɔ a nka ombɛbɔ sesa no enne sa nkrofo ni na omanya baabi agina ukunani bi okay from ponti utimididi. These are the things that I'm proud about. And none na mekaya ma meniji. Jim FM. Nti say oti baby now they why on party sem oti party one te and I didn't say ube say okay from pon I didn't say ode. And then my papa okay from pon ye na unhu so da nti de bia no boni ne nsem keka wayesi yesi oye fraud yesi oton cocaine yesi oyesi sa na teacher ni munti teacher ni voice message awayo ede mo obi mbegba kire munti bi busia we social media ena MP ewo a kire se wo hwe video no ana abeti asem yase efse video no mpa no oda so no ewo mu a na wo de ade no kofam kakra na ne bu mu aba mu kakra en wo so wo ye social media live ono wo ya abefo eti live wo mu adi ne ho konkonsa nyina wo se ade abochi wo wiase ye konkonsa ano totra asem wo hu ye ko bia hufo en wo kire ekwa ene na enyansi ye wo ho unzo ka so obebo ne bi yo what the baby nsemu enede me ye na me friend Alex engineer na of Canada and also onya away na MC ewa agogo enti me friend na me friend see and I'm saying I'm so intending catch na we do that day because MC guys am so Canada no so wa ba no wa agogo na so okay I'm saying na dey na me titi ano si I to say no so say na wate o mo se nko for class that post wo platforms bi so me ade ba wo ke picture nkan wa ya chi no na it's alleged say mama it's alleged say cookie and o ma monitor no so achi na me so okay but on the men's friend back no see you and I'm afraid to gas out FM na me chia I'm just saying what to say I was in the way and I'm say na dey na me to say ya chi okay wa gogwana no see there na me so we too kwan and no see ai and I'm saying na dey anko ke kan what dey I say ai na nya no kre and I'm saying no kre no and you mo so mo issue communicate na enko hu say nya yo nti MP ne se maami we na share the link no esase free teacher ni we wono mo say teacher ni pa
saa dwuma a wɔyɛ wɔn wɔ share link ne saa no awura mu a de ne credit o to data gu ne phone so no wɔde frɛ ha no wɔde afrɛ ha monte yɛ momfa wentum na de hye yɛ wɔ Asante Akim North so ɛna bi di atu dwa sɛ emrahyɛ badwani ne nkyerɛmu no wɔde aba wɔ se kyɛ sɛ ɛnyɛ no korɛ na mmom sɛ yɔɔyɛ na nipa yaka yɛsi oni hɔ ɛna wɔ UK eti animanimu yɛ aso obetumi aba a wɔn twɛn no Ekuya